Omakwapa at the DLFM 106.9. Ebera son sense makotoa. Yes, answer so send numero siakasi bono. Yadimuchi minata ebeto ija. Near come sense makotoa and sansa numero siakasi bono. Ya creature in Nata Akuyan, Abe Fontaine Cassian Swam. Na ye DLFM 106.9. Sounds in a year come with Cassia Bono. And your mind Ghana yen Facebook and YouTube Munsidian Nemua. And small web and home for any videos in Anam Swa. Ubenya be ashamed. Sounds of Agyei Chirano, American Bajak and Kenya. Na a ye Facebook and also at DLFM 106.9. Anumere and some titiram. Ebedi Cassurama couldn't be any say. Ghana man penny, young Papa John Dram Medi Mahama. Why you must on a Cassanasim, Cobono Homa dea. Etimi Asha, one musi a new airport complex, Cassia Babwa. Sabaya Nipo Peso, or mine Ghana, Rim Shajabiano, a sube to me at ye. Dom kuma mwamra shebe jamo apum pense mo moye edia fani pamien so ma yomo so monko enkoye adwuma e wo Supreme Court. Na kane o my Ghana, ma shebe dwam eye dom kese no panu tini. Oniminyamfo mahama yaruka Ghana mampeni abonidi so no ono ngongo hwe o my Ghana asoye behwe esom na afin so ahinsie enhyehye Enquires membosina ne odensema duye kyerem se ba wo ba no obebo adwumaden ahwe onfa ne nsenku wewura ahimfo enhyehye mbia mu. Oni onyamfo Zenato Agyei Rollins said nsema tudwa ekyemu se aban ani nwumekwa hudo ni nambo ansa ne ebeyom betimi akoetia galamsey. Na fanti akwa South mensena bon ho modern menne mekasei enipa pode aduasenum a wo maditem wonom e de akade na kyede pi ama wonom. DC ede mahafo ano South West ede fertilizer be 1500 bags ani ade akoma akuafo a mo abato empesuane. Na ahensan camp prison penifo de ade to Ghana fo anim say wonom hia mo api ene mo hia fesu wo babia wonom wo afin so ayaresabia ana afindura wonom ben se beboa na ade hia wonom ede ne do afie no o mapo mu den ebe konkane. Imebu na omo watakwa abua ama eye Goldfields fo omo renew omo licenses no matimi abua ye kira sumdue wo mu sane ebe ya omo betimi atai omachi. Na Ghana Catholic Bishop Conference mpenifo akase chirim say wonom besra ban ekwen fa so woyi wonom a sebe wonom di eye esoma kodo anim efri o man Ghana dusian hye ho no se na emofa na ya soode omo da so brache subenya didi a omo fa ntansa no emfa monyen aye esom empenifo no kra ensam no pina na kan yese nkunya besom mo se enumre no nsia kase wo die ro ha ne nsia ekiripo enkron kase fidie so na ye ka mo se pram ho mo afa hye ne guso a ekoso medofo nkoya ma honya ha de dua de bebia do na ho na ede wo bibia pese okoton anasa wo pese okodidwa woni hawo kopiem awo pram ho mo afa hye na se dwumadie no eye fast trade ana afin so pram traditional cars na dwumadie se o mo nanso a Yatu din say Fast Trade Cultural and Food Festival. Emoye debutam. Bebe yedro no mekao. Say ene ye market sales all day every day. Inti ko bibi a pese okoto ebeton. Bibi a so pese obo modia na de kokoton no kwe. Na okwa mbeje ofese todwa ewo pram Anglican Park. Enko po ya atoma. Kwesi ade pe na dwumadie no ebekwa wiye. Open supapa anoma di binso edi ujuma di anameka fu Lumba supa edi ama we sansan nuni supapa ye di afa fidie mu asone sokroje ye de mani pedwana FDA so agya tum se ye nti senhye mudie bi na wo oye se eye abusuafo na apesa oni omu nyina enumbo mu dia ene obetimi afrem penifo ewe 0549889685 ana 0549436616. Na yegusua ka mo se ewo man Ghana mu no adwumakuo ba kwa wonom edanso ewo adwumakuo ahudontem eba ne se yemfa live band endi dwuma wom de matete mu kura ye fra wonom fair group band ne yakasa fair group band na eya Mr Philip Aboagye na adwumakuo yi oye chief executive officer edema wonom ne nim tepam enti mesrawo ebia awade bi na eba so se wedding and engagement bi na wo ba be ya na anasa bia ye bi na eba fiem wagoda bi na wo ba be di birthday party bi na be di na nimre anasa da ben nempo na pese odi no ni ha okra anasa bia na wo ya graduation insori nhia mu de ne programs ahoto a mo be hia mfide wa power se mfa nkwada ne eye free group ban ye ba beto ye bo ase na ya somosompa ekwansom na opa ye chi akwanya watema community 22 ba woro so inside honom ana be hunu yen fremprefo amatufo ne wonom eni enkita hom 0242 965 391 0242 965 391 and 0541 149 741. Yenu mu bonso da form person ananom enante
wenim na adwuma kwa no maso ase yentenase na yemfa akan kase ne mu kyeremu no emesem akankanfo banu a yɛse nkunya bɛsema nimire no edi amedwo so yɛ wɔfa ɔse ade yɛ de wa at Nhyiraba Kwadwo Sammy B ma wotedin ane bantwere bona na otafiri jamene Adjoa Agyei Sikapa ye dan ye ho ye ba ye de kasebo no enkyire mu ankasa ebesam mo DL News. Yamamo akwaba afi tumirika ne hia yen wo Facebook and afi YouTube na yemfa kasebo no enkyire mu ankasa ensam ya sha kasebo na se e de free Ghana mampeni yempapa beremo boada John Dramani Mahama odensam atodwa ekyirem sem oman Ghana ye wie muhyen ejinabea mekire Accra International Airport no edu babia na nipa abo apeso pa se diela wodwumadie ewo DLFM 106.9 na sebe ye beboa na kwanambadie nsensem atimi akonkane ade ma oman Ghana ye wire mihyen gina bia oman eso pa de ma ye ne so me ye bopa no bibia be kon kente ne Ghana mampeni ahyase a ode asabofo ma motretrim no amode asibia kan sebe boa na de hya mo amode akopiem ewo oman Ghana ye Accra International Airport ye wire mihyen gina bia no wado mo ho atumi ha wonom na Ghana mampeni de nsade to dwamra okopiem ewo yen airport a na ode aso ebofom so mamade na omunsi eye car park anu ye kese pa beboa eye airport hotels complex eka ho a eho be ye ne kanika pam na Ghana mampeni ekirem sei o hwe ane mu sei dwumadi ye kese entesa no eye hostels emienu ebeka ho eno achi nso ba bia nipa befa kama ene so be ye kwan soronko so beka ho bio ewo eye ye terminal 3 honom eno ekirem sei owie so besen so ase ye car park ana sei ye parking base ano so no ebetua mo ahyen beboro be ye 2000 empim mienu ena mbetuma kwagina nyina ho no mo kama na boa sebe ya ewiem kyengina be horom bia be kon kan no man yetimi akoye ne mum Ghana mampeni kyerem so mu wiem pa won besan so do mo kakra be ka ho bio eno wachi so ye obi be fa ne say ye food court be bia anuane bebusu kama ne bibia ye fan opa bibia to de na bibia fa ominimu a bibia be ye kama pe no so ebetodwam na Ghana mampeni kyerem se ye ka say obo modea de nase mu oden ade ma osoafo no man ohwe na kwana bade hu sensam so obo no ho mode adwumadea pa visa adwumadea ye die no ona adwumadea esini naso obo bibia tumi akonkan ede ama oman Ghana mampeni ekirem se obesre contract adwumadea esini naso so omo no ho modin biada no mfa ne ma ye papa emfanye akade ye bema jesen de adwumadea ache pam o mampeni ekirem se Ghana fo sika na ede be ye adwuman enti obesre ompese ye bewie na ade enche na ha mu abu ade enche na ha sei o mampeni panisa opese Ghana fo sika no eya de penti contract ye adwuma ne nam asebe ya dachi bia no sika Ghana fo atwetwe de kwakwa adwuma de kese sa no man ye benya ho emfaso na ma Ghana mampeni kasa ne nsemu nkyeremu no enie. I'm not merely going to break ground for another construction project. This is about preparing Ghana's principal international gateway for the demands of the future. It is responding to growth with foresight, improving the experience of passengers and visitors, and ensuring that our airport infrastructure keeps pace with Ghana's economic and development ambitions. In 2014, Ghana embarked on a transformative journey with the construction of Terminal 3. That decision was in response to rising passenger traffic and the capacity constraints that faced Terminal 2. Since its completion, Terminal 3 has significantly strengthened passenger facilitation, it has raised service delivery and enhanced Ghana's competitive position as an aviation hub within the West African sub-region. The lesson from that investment is clear. Infrastructure must anticipate growth. We cannot wait until congestion becomes unmanageable, services deteriorate, and opportunities are lost before we take action. Responsible leadership requires us to plan and to build ahead. Today we face another challenge, limited car parking capacity and increasing vehicular congestion that has arisen from sustained growth in passenger and airport activity. I'm informed that passenger traffic through the Accra International Airport has increased from 1.8 million passengers in 2022 to 2.5 million passengers in 2025. This growth is encouraging and it reflects Ghana's expanding air connectivity. The resilience of our aviation
sector and the attractiveness of our country as a destination for business, tourism, investment, and family travel is enhanced by these developments. However, growth also places pressure on airport roads. It places pressure on parking facilities, passenger pickup and drop-off areas, security operations, and the overall efficiency of the airport enclave. Nekura mo ana Ghana man penny echiremu say ordinary PSC na see more den e de Ghana Airport Company Limited and fin so several aviation authority penny for say na nsan beto dwa say Ghana adwuma for mo ye adwuma e wo Accra International Airport hodmo no wanom esresere o man Ghana kwantufo na aborofo no sika ene openi wo kwen ente o hwɛ me saa oh ete umam kakra mfa nhye mbutum oh anopa kura me ni di yom eba ne sa ochirem se ndempenifo atumi asesa enipa omutu saa na mo no nyina yi omadi e de afiri honom Ghana man peni chirim se ne aso papa no bo maba so se omatu saa na mo ne akukudura na mo yi no ochirem se Ghana fo su ban omanya bekwasem ene oman Ghana mamre entete yesa se sebe wo yi adwuma bo modern anso ma professionalism adi wanim na obi a wo airport a wo yi adwuma sebe enya airport kuma wo se Accra International Airport na wo sresre kwantufo sika e ka sen o man peni chirim se anamontu a Ghana Airport Company Limited in Pennyfo and Elfin so several aviation authority in Pennyfo to the so obo abaso passage you made the umatu na be ma Ghana so no credit any prepare ya juma men. I'm not merely going to break ground for another construction project. There be ye pe o man penine no yemfa ni say. We must therefore cultivate a culture of professionalism, discipline, and hospitality across the aviation value chain. I'm happy that the Ghana Airport Company Limited and the Civil Aviation Limited and other institutions working at the airport are taking a tough stance against soliciting and begging visitors for tips. It reflects very badly on our country. Ladies and gentlemen, government is equally committed to improving air connectivity across the country. We're not only improving the Accra International Airport, we're improving aviation across our country. Eni a wuti ye Ghana man penny Bemo Boada John Dramani Mahama. Yantwa kasiabone so na dom kuma mom na shebedwemu apo impese mu a eye nipa mienso mu yi wom so mu koye adwuma e wo Supreme Court no omu chire ma savet ne de anya ade ebetimi akoso na omu kasa e wo na shebedwem appointment committee enim eye eneya wo sanabosome ne de tosu aduonu nso e wo mfimpimienu ne aduonu nsia yi mu ana dom kuma ne ba no dini Alexander Fenyoma kene kasa na ochemu se samu be yobi na miensantem na afemu yomo vetin de yade no efam na kwemu nti ebeya nkasa nipa miensa ne kwa waso mutimi ba ma shebedwam no mu yomu mu nhwehwemu ansampo no matimi akwa yomo vetin na untimi yobi 3 days pe oso won kono nkoya vetin ekoba sa de ntwa yie na ne omu ye ni na nya ade a wo mu si appointment committee fo ho kwan so mbe yomo adwuma na mpo se omu ugu sa nipa miensa omu yomo no animas na emom omu obomodin ahwe se panso na mbetimi ediso na mafam na kwan so ede ayenema. Majority now wants all 5 nominees vetted, reported on, and approved before the House rises. We say no, and we say it with the Constitution and our own standing orders in our hands. We say no because the people of Ghana must participate in the process. We say no because as minority, we are here to fight for the interests of the Ghanaian people. Our stance is not a partisan stand. It is a stand for the people of Ghana. Today, they are here claiming that just 3 days after announcement of nominees on the House floor, there must be vetting and approval. We do not accept. Proceeding to vet these nominees bring to the fore some dangers. We want to point them out. One danger is that a nominee may carry a permanent shadow over its legitimacy. Every ruling those 3 justices have ever made, every dispute that matters to this nation will be met by a question. Were you properly vetted? Were you installed in a hurry to suit one government convenience? That question will not go away. It will follow every judgment that they sign for the rest of their career. Again, the danger of a precedent that no future Ghana can undo. Let me point out
that since 1992, all Supreme Court nominees have gone through the process of being properly vetted. Notice to the public have always met the minimum 2 weeks per our practice. This is the first time the NDC is using its supermajority to vet Supreme Court nominees in just 3 days. Enwachi anadom kumane banu dini ekasa na ochie mu se ndisi amanyoko no eye niema bi eno no emfa kwa mu kresan se abra na omowo so na omofa eye judges ahodo akọ Supreme Court na ndisi for ekasetia enti afe adenti no mo ma ba na mo ye adekro na. NDC is an unprincipled political party. It does not believe in political principle. It is inconsistent and it acts out of political convenience. You may recall that in 2024, one of their arguments was that the nomination of 2 justices to the Supreme Court amounted to the packing of the courts. But since they came, if we add these 3 nominees to the already 7 they have nominated, which Parliament approved, it makes it 10. Does that also amount to the packing of the courts? We want the Ghanaian people to judge that our friends are never consistent, they are never principled, they only act out of political convenience and confuse the people of Ghana. We will not follow that path. We are principled. We believe that at the Supreme Court, the president has the mandate to nominate and go through the process of Judicial Council and Council of State. So we will not stampede the process, but we must point out that our friends don't believe in any principle. Eniya uti ye eyedom kumane bani duni Alexander Afenyo Markin. Yantoa kasiyebo no so na yenyine mwen ewo vetting eye committee no enimum. Na meka sei openipa wo no woye mehye bedwani emprempren akane na oyedom kese wo mehye bedwam wono mpa no deni ene abanyabo ne den sei etutuna ne wie ne bibia kwa kamade a okwa akoye Minister for Local Government, Chieftaincy and Religious Affairs. Mechere osoafo no omen obeda Enquires amemu ano efenso ahinsie ene yesomhye yeso oniminyamfo mahama ayarega akase chirim sem na ni abrese kradom ne yakopɔ ya dom na dwumadi esonko aba pa no so nkonkohwei empenfo de hye ne nsem se wonkode a ene akire din obeboa pa ma hinse wunzansem ne yesomhye bibia konka momen yatimi akonanim na odinsa no tudwamara kopie mum ewo appointment committee anim ewo na yagwada osana bosom de taso aduonu nson ewo mfempemienu ne aduonu ensiamu na Mr. Ayaruga echirim sem oman Ghana mra eno no efa ekwan hoto am na matrengunyafa di dwuma no enye de ma ho kwan se obi yosoafo a onfa ne nsa enwurawura ahemfu dwumade na momu no bibi kwaso na se emfamara kwan so am oboa na nanam kabo mebo amototena bibi atumi konkan edema oman ochirem se emprempre Ghana mampeni apa no so no enkohwe asoye a ebehwe oman Ghana yenkurase ememwo efinso na nanam atrengunyanhye ene yesonhye so no onkonkotena se no ne ahemfu nkotwe manso da enkasa ahene ewe de ohene we na safata ne da bida enya ne tumi ne nya ho na epem enti obesere ba wo bei emperefo nyine tumpre kope na twedi ya mpo nyankopɔ ya adora ne saka tumi sɛ de omampene abɔ ne din kutodi a obehwe ahunu sɛ eye oman Ghana eye nanam atrenkunwa ye National House of Chief oman yi mu ahemfo mo ka biewo no mo hwe ahemfo dwumadi nyina so echi nso ye Regional House of Chief oman Ghana nyina no yenim sɛ ye mantam wo mpanimfo awdo mo ya ahemfo mo sisi ahemfo ne nyina no wo mantam bia mu ono ombeka bom ahwese be ya hinse wonsense be konka ne mom se oba be ya adwuma se o me na me yo safo amabei enti wo hene wei wonsem fatamatu de bi ahinse ensem aya ahemfo se be boa bibia tumi akonka de ma o man Ghana ya ahemfo ene eho esom hyehye nyina. So chieftaincy is one very sensitive area. I think that the first thing everybody has to understand is that no minister of state has the authority under our constitution to interfere or meddle in chieftaincy matters. It's not the business of a minister to meddle in chieftaincy matters, to interfere in chieftaincy matters. The Chieftaincy Act and the Constitution impose obligations on ministers who are acting on behalf of the president to provide support services to the institution, namely the National House of Chiefs, the Regional Houses of Chiefs, and the traditional councils. That's what the minister is supposed to do, but not to meddle in specific chieftaincy matters. When there is a matter that is actually a chieftaincy matter, it is only the Regional and National House of Chiefs and the Supreme Court that have
jurisdiction. Yours is just to provide a facilitating, role if it is needed by either the National House of Chiefs or the Regional House of Chiefs by way of supporting them, as mentioned earlier, on resources so that they can adjudicate the cases expeditiously and dispose of them. But as Minister, you have no mandate to go interfering in chieftaincy matters. Debbie, I am for yet dear, and you're not a cocoon to Quadabia Mwakram. And the cram and on the Minyan for Mahama, Ayaraga etwana Casaswam. And now what them say? As I say, no, appointment committee business na or my Ghana, na a binder dano. Eddie Jumedia by a funny National Cathedral. Nasa a Jumedia when I just say, and also no eshe or my Ghana. Local government minister and F chieftaincy and religious affairs minister sa entikwa wukwe sa National Cathedral project no opening obeto aso anase eno no Ghana sika nshingu sakeke ena ochirem so said enya ba no oman Ghana sika di kan kwa asase ne mu dada enti eyade enso ene so yesom hyehye ni bia ehye ne hyehye yase ena ehye na so ye nase ne senti one Ghana mampeni nya papa ba ma oboada John Dramani ma be di ho nkomo o mampeni jutum se ono ye osoafo no dwumade ne wonto aso ena afi nso osoafo hwe oman sika sam so ma na kwanya ema ne ho sika nkuto di adwumade atesa no beto aso one oman Ghana soma hodo mpenifo betena se no man hyehye ne munyina kwa banku no Ghana fo nyina sa agitum se National Cathedral ye nto aso a oni ho asem ne mmom so manya ntum de a ekire din. You may continue, but be brief in your answers. Yeah, so I said, personally, I think it's a good idea. The only issue I had, and I said personally, not politically, I had issues with the location. I thought that the location would rather just increase the traffic congestion in that neighborhood. And I also felt that it wasn't the best idea that, given the availability of a lot of land by the ocean, that we hadn't elected to use those lands that were free, and then we pull down bungalows. The second issue is also that I believe that we should have mobilized a lot of private and philanthropical support for the construction, and that also, I think, was a shortfalling of the entire project. But if I am approved by this House and I become the minister responsible for chieftaincy affairs, I will engage the leadership of the Christian community in this country. And I want to assure you that if they remain committed to the construction of a national cathedral, I will engage the president, and if it is the wish of the president, I will wholeheartedly support and mobilize for the project to be continued and, God willing, completed. Any awuti ye akane o my Ghana. Ye meshe bedwafie ono na ye dom kese no panu dini ampempren Ghana mampeni abone den se ono enkwankwa som se osoafo obehwe nkurase amamu esom hyehye na afi nso ahinse hyehye so ne den edoni minyamfo mahama ayarega Yentwa kasiabone so na osoafo ayeyi ne se omehwe yatena ye abode mu nyansape ene fidijuma so ayononyamfo Zenato Ajima Rollins akasa echemu se wo frɛ aban dwumeku ahodo ene asoye nyina so monkambo mu se na ebe yon betimi akon atia galamse no koso ewo manga ne mu no de nsem yitu dwa wa bro kopie mu ewo parliament appointment committee anim eneya wo sanabo some ne de toso adiono nso wo fimpiemienu ni adiono nsian mu ana ochemu se galamse ne de se aban panifo ni na atimi kabo mebeboa ye papa na wakasa na ochemu se sasoye ene eyedwumeku ahodo ni titiru ene environmental protection agency for eka ho ani ne betimi aboa magalamse no ometimi asia no kwa na emomo srese bibibiara omobeye no ewose niema mu nso etimi eda ho na aban so ede hyepagu akwan mu sane ebe ya galamse no ometimi akwatia na okasa
sabia no ochie mu se saban etimi gitum na mrahye bedwan mu nso etimi agitum a ono nso na obebo ne homode ahye se asoafo ni na betimi aka ne ho se na ebe yo betimi ako atia. The fight against illegal mining and the subsequent damage it does to the environment and human life are an all of government and all of society imperative, and I do believe that the easiest way to address it is to have effective coordination between the ministries, departments and agencies. And as you rightly pointed out, all of these activities are happening within the local governance space, and we have the decentralized EPA and all these agencies at that level as well. The regular reporting improves on transparency. It also helps us to track to what extent that to what extent interventions are making an impact. I believe that to start with, what I would want to do would be to sit with, should I get the approval from this committee and from the House, would be to sit with the relevant ministers of the coordinating of the relevant ministers of the various ministries that have an interest in the Galamsey fight, which would range from the lands as well as the local government to. Eni ya uti ye eye soafo aye ni son kohwe yatena ye abode mu nyansape eni fidijuma so eye onyonyafo Zenato Agyei Rollins. Yantoa kasia woni so ne yenyina mum ewo the Ghana Catholic Bishops Conference. Empenifo akasa na wade mu kirem se omane ye timu no untumi tutu anoma ho emfa nkwakire penin enza mi se penin se openi yi na anoma be na entakra ne hwi o kirem se ba ne sa na e ateni ekura na wade mu akasa kirem se akane na oman Ghana aso na hwe ye humasua so mekire Ghana Education Service cancer na moka ho nanso na edum pempenso ne Ghana mpanifo amanyefo ya tenase etume yi omu nyina afiri so na esum mpanifo a wo manyim enka ho bio enti aman na ye senior high schools no mu no aye bisibisi basa emofra de ompe no moye ena esabi nsem hunu adwaman ensem ye hu hia na mofra yi ka so den sam na ene so mpanifo kire ma na oman ya wo so mpanifo nsensem ebei wo mo na eso mo hwe ka ho nsem na no na conference mpanifo omu kire mi se omanyimu se wo ka eku ahodo eboa pa ma oman adesua konkan a wone mu atosumino wo hwe oman Ghana adesua schools akwase a esuma ahodo wa bie wo omanyimu anya deketoa nanso sabe ebupo me bo masuo enami da sikache me asabe mapoto ma na afia me kiri se me de bom ana na omanyimu mpenimfo atumi atena samanyo semti matunya bo maden ahwe esum mpenimfo yanim se monko tena nchen na munya schools ne nhya ye amanyofo nsa ne ebe ye ne yi o kirema wo hwe schools ahoto a esum mpenimfo sisi pa na dwumadi ya bo anya towa nanso na munyina ka ho ananka omoboa na mofrai omode hu ni suro ne nyamesura hye mofrai mu nanso mpenimfo na mpe emene mofra no nyarabone we ne beka ne sa so den ye de abetena mu a sabi nse hu na omudi ne skulu mu ha dwen pam na dwumadi we mu na ye president de Ghana Catholic Bishop Conference Most Reverend Matthew Jamfin akaze kirim se ene wan yi pa efri say wo hwe nhyemudia na wo na Parliament Chieftaincy Culture and Religious Affairs Committee ni hia na o kirema ha ne pa se die nti ena oman matena se ya na adusuanye hye ya na nkaja esum nke mpenifo ahodo mosreme nsom ye nianom eye Kristosum mpenifo ahodo we ka ho na nka omoboa na mofra mo de hu ni suro nyamesura hye mu no mayi ni nyina to agu na mofra ne sabi wo mu di nsem hu na musua fra esum mpenifo wo mu kirem so mesra man Ghana mpenifo wo mo nte ase kwanya mo fa so mo ho a wo mo se hwon eye face based education eye providers no mayi wo mo de a enu nti ne mofra na boye mfitaduku a wo koye senior high schools num any schools ahoto a wane je mo ho sachira me na sabi mu di nsem hu no ente ya mo ana maye timojutu ana ma ho awi mo fa mekire penise sabi ana ma be nie me wa fa se president Edema Catholic Bishop Conference Reverend Most Reverend Matthew Jamfika saye no obono to fan sei we used to be represented on the Ghana Education Service Council because of the number of schools and our involvement in education. For some reason, they eliminated us, as if we don't exist, as if we have done nothing for education, as if everything is the state. So where decisions are made on education, we who contributed towards education are not there. And so recently, you see, we are talking about indiscipline
indiscipline in schools, as if we do not know why there is indiscipline. We know it. If the one whose call is to instill discipline and morality into people, if even they don't do it imperfectly, is eliminated and is not given the right to do this, then we ask why there is indiscipline and immorality in the schools. Currently, we know we have begun around 5,453 basic schools, many of whom which the government also helps and pays salaries, etc. We have 82 senior high schools. We have 41 TVET institutions, 4 special schools addressing special needs, 13 colleges of education begun by us, now assisted by the state. We have 10 other tertiary institutions, including nursing training colleges. We have 1 university and 1 university college. So this makes us, I believe strongly, the second largest provider of formal education in Ghana after the government. Any awuti ono anaja president at the Catholic Bishops Conference, Most Reverend Matthew Jemfi, and our training king. Yentwa Kasiabone so na DC Edema Hafwa North South West Union for Abubakar Sadiq the fertilizers by 1,500 bags at their commercial for moments ninim. Our born homodin secure Juman so ebetimi akoso honum. Now I saw a buying to feed Ghana program or yen so asing. Now fertilizers a yadia MPK wom 1,000 bags and a urea no and so 500 bags. And in Nane, a free Ministry of Food and Agriculture, Honoma, a young for Erikopoku and a dear nim, a momutimi at the coye. Now, bra or more chair at the America for no and radano nunya for Sade Kakasano Chemuse, a yadio bon homodia saw best circular for no was a sunny bayon bet me, a genuine hodron sono, our mentioning net me abua now a binding sonny swadin a one any song. Sir, a yemens now hodrono, a bet me and yenuane, our honum no more sono. Etimi asona sing na DC esanso for akwanya so eda ye Ministry of Food and Agriculture for say so etimi ahese fertilizers ne so ebetimi edu eye akuafo ne ho ewo mens ni nim na wasre akuafo ne so say wa won saka fertilizer ni bi no bomodin so di bedi djuma sronko ewo mens na etimi abo na akuadwuma so no etimi akosi yesan say ya de aban so no ebo ne homodin ye pa se akuadwuma ebetimi akoso ewo mayimu. William Feda was it. But here, any day, through Adjoa Ministry, in your fertilizers, mark 1,500. You see, now I was said, getting check, Edema, Yapia for Sabe, Omudia, and Omai. Also, here, I buy a kind share was a Yarabama Piayo, Atina Conkai. See, plenty for food, no, recession cafe, also, 20. Yes, I know, a feed Ghana, Eba, what's it? You let you saw a Biafona say, send a feed Ghana, no, a bit me up on Kai. And I'm Sapano so, and now fertilizer, you were a Popoku, Agric Minister, and the bread, any a chair, Edema, Biafona. Now, sure, and Mabuno, woman, no, Papa, sir, you don't share a chong for, sir, Piajumano, serving for so, ewu, because you have not a mining area, but Yamamus a mining, Untimia, Enquiries, at least. We are crying now, all say, Pajumade, at the county, a day, who appeared, a Mabulu Bibri, somewhere there, or more piano. Sabe, and then fertilizers are kind of MPK, 1,000, and urea, so 500, and I actually more Sabe, or Mudia Nemana, or meeting me, Edia Gusu. And fertilizers a free of charge, and Jubia Capre, at the moment, send bell, or meeting me, Abuama, with Vanachma Ponka. DLFM 106.9. And ya uti ye DC the maha for North South West union for Abubakar Sadiq na maniboy and same choni Barbara Cranton a different sentimentemu ebesomie. Yantoa Kasiabone so na yenyina mu awa sentimentemu bio. Na mika say Ahinsan Camp Prison. Eno ne wodompase awa dance not mensenem awa sentimentemu. Wana ma DLFM adwuma kwei so de adesre e de to aban Efin so aban nyuma ene bio Ghana resha kakra hye mata so amode motai adoye ebua nipa ene mputudwuma wo manyim ana efin so ankwa kakra hye mata so mo sere mo pa ene Ghana ni bia babia da adoye etumi mo pa no mo sere wada inadu afie no hia mpuntuo pa eno mo achi akade ebe mo apomudi akonka ne ene nsan ndwuma jete ye papa panto mo sere sabi
obi de na duafia ne nkyerɛ sɛ wasɛe ɔmo hia mo antemba bua wɔnom na assistant director of prisons ɛwɔ ɛyɛ ahensan camp prison ɛne no wɔdompo ase wadanse north mense ne mu asantema ntɛmu ɛyɛ mo wɔfa sɛ Mr. Martin Dua ɔno gyina mu na wakasa na wɔkyerɛ me sɛ wɔwɛ sɛ na ɛyɛ prison penifo no wɔn ankasa ahyɛ ase a wɔde me yɛ adwuma so no nanso wɔn bɛhia fence wɔ ɛne yɛ fasu wɔn bɛtwa ɛde afa ɛyɛ ne duafie ne ho kama na mo kyerɛ me sɛ ɛno akyi nso mpɛ sɛ ɔmbɔ mmɔden na ɔmo yɛ krenek no mpenifo no ankasa ahyɛ ase ɔde ɔmo sika ahyɛ ase nanso ɛnya de ɔmo do baabia ɛde ɔmo hia mo a ɛno akyi nso ɔmo hia nnuro ɛdi baabia na obi yade tum sɛ wedi nko bɛhia para awi bi ne ade na nkagya watum ne ɛsɔsɔ no yade ano nanso ne nyina mma ɛno akyi akade nso ɔmo nsa bɛka bɛboa na ɔmo mmɔden ada kyerɛkyerɛ mɔfo ne nsa no dwuma nso ɔmo hia bi na ɔdade sɛ de to dwamra yana musini a ɔto nkra efra santema ntɛmu ɛdema de yɛ kase bɔ no kure yam ɛyɛ adwuma ɛdema wontumi tv me wɔfa se ɛyɛ samrofo le bɔten ɛma na wodi na woda ɔde akade api kɔma wɔnom ɛwɔ yɛ ahensan camp prison ne nyina da ɛyɛ na mutu a me wɔfa se samrofo le bɔten ɛna afibia so na sɛgya odi na woda na ɔkakae sabi nipa wɔnom ehia mmoa no dua fie ne wɔn so ɔmo deda ɛyɛ nyanka fie na ne dwumadi ɔde kɔpie mu na assistant ɛyɛ prisons officer echirim sɛ wedi obesere pa titiri wɔnom gusu a wɔnom esi ɛyɛ modern kitchen ɛno bɛboa pa ma mɔfra nya baabi a ne duafie betuma yɛ aduane kama ɛno akyi wɔn bɛhia mfidi a wɔtum bɛkyerɛkyerɛ mɔfra yi adepam ɛne ade a ɛno akyi kura no wɔn sanso bɛhia nneɛma ahoto a ɛno bɛyɛ mfidi wɔn bɛtumi de ayɛ ngo enti wɔn masra Ghanafoɔ kakra hyɛ matɔ asa mɔmrɛ na mmaboa de hyia wɔn mrɛ ne duafie ɛwɔ yɛ ahensan camp prison ɛno akyi ogura ne den adidua Martin ekyirem sɛ yɛmfa nase mu ɔden ɛma yɛ nam sini ɔtonkra edi free asantema ntɛmu Samuel fuli bɔ aten sɛ anemoto a wɔto twidi ya mpɔnyankopɔn konhyira so a onhyira ne pa efisɛ nya obia ne benya ne sase sɛbe odi na woda na ɔno nko antena ne fie ani ɛne ne nankofo ankotwe mfam ne nɛ ɔde ne sika ne nahodeɛ ɛde kɔ akɔboa ɛyɛ ahensan camp prison dia ɛyɛ ade n'ani asɔ pa into ankɔ so anya ne saa no onim sɛ de wɔyɛ twidi ya mpɔnyankopɔn obeshira ne pa emra Martin Dua kasa no ne nsɛm ne mu kyerɛ mu no enie egesɛm sɛ yɛwia odi yawoda na wɔnya bɛdia ankɔ na watwe yɛ dedefo ho the class am mu ho adwimi ɛyɛ ne gye some pii mame yɛda na se yɛ ka ne sɛ nyame nhyira no yɛhyira no nso no na yɛ so yɛn nsa afrɛ atɔfo no sɛ mo kai wɛnua no ma ɔmo da fiase the class am sɛ prison panyimfo ɛbɔ mo homɔden ɛsrɛ adɔfo mo a mo nsɛm obi sɛ mo kai ɛnyɛ free a ɔmo da fiase at least samra ɛne ekika ho achechu enuro eyade ehia ema prison for pa sabe omo yɛ ne pension omo yare ehia ne die ma yɛn betini aboa enuro yɛ prison so no ade ba ko high chichu so yɛ fence no krasem apa eba ne ho modern sana medical aka no ba be nyi here adofo a omo betini aboa yɛn na yɛtumi asi fence fɛfɛfɛfɛ sɛ ne be ya betini keep yɛ nua ma hot ade omo ba fias officers ankasa omo hwɛ sɛ ne ma ekɔ no omo akasa mo yumbutom AC clinic aboa sɛ yɛn fam wa for because your money for no yare this is many can say officers one in countries no matter so mboto ma o si pa ye wie aduane so e ye be sra man for wo abetimi aso ya sen kakra na yetimi wie clinic no se ne be ya ye nuanom edda fiase no mo de do ma ye betimi nyoma kɔ ho eno fi ho a ye how bi mu so ne say o mu say ye wa be a ye hu ye hu aduma ye ni machines a ye de yam this is out of so betimi aboa ye ni machine a ye de yam wa eno so betimi aboa ama ye nuanom so o mo ha kakra kondo se be nya kitchen fofo the construct a new kitchen. If you don't say you're quite the condo and I never come so I'll bet me a boy as a personal. Yes, right. Monkai, you send him away. I send a bear, you may be more train over a fiasia, no home and should be brave. Any wuti ye ono anyway assistant director edema eya ahensan prison camp no what a dance not mention them. Ne din edem Mr. Martin Dua ena mote ne nkan na eno achi na Owura Samuel ofoli boaten oyɛ na musini otonkra efre santema ntemu kwa wokɔ no wankɔ ne sapan ɔde akade api ne kɔ ya nyase mukuma kora ne nyina fa na woda hyehyɛ ya afi biadu a wodie no ɛno kotu saa na mo no na akyade ɔde kɔ ne bi yɛ ɔde kopie mu ahensan ɛyɛ camp hɔ no mo no ebi ɛyɛ emo box akoto a infatum sɛ ɛyɛ kama ɔsanse ma on back of ɛyɛ hyase water Lumba nsupai dodo na kobi Efinso anomode a ano ye mre no embro me kire soft drinks ahodo pi koyem
ene bread brodo mutwa TV a na mo de brodo na boss na bibia tumi akonkan eno achi second hand eye clothes make say a force ntade bibia kama pam osanso de emo ne angwa bebre na akoye efin so ne ma ahoto a eja ye kofi kese ma ye de ko eye toiletries bebre na de ko ye ja bibia beboa pa osanso de washing powder ena efin so eye toothbrush eno ne ma pii na liquid soap nyina ko se monye ne moamo se ba ya mo so na dua fiefue mbetuma firi afam eno achi wa mananso osanso ko pie mu obekwan eye kwaman enimpa hia moa orphanage home okono so wanfa ne sapan or the exercise books pencils erasers pen any achede pio cheme se moforo mba bia school obabo so medi anim na moforo be hia adesua ho akade ne sentinels oye we etesa no okoye ye eka ho emeye mofra wanom ewo kwaman bekwaye kwaman enipa hia moa orphanage home no ofori boaten kasa ye ne nsem sei na ode tuja ene ma woda ne koye ma woda nso no ne ne kwase metenafi e wo se mitu anamo na me ba orphanage home na me number 2 nsa gidi na edeka no edeka ko orphanage home a e wo bekwaye kwaman ene mofra no ekodi nkomo nyankopon ya aduma September e bie school te mofra be hia inside books pencil eraser education materials no me hia bi te e bie kokoma adesuafo a e wo na se mofra na wo no ene chi no ene pe emo sack no ni edeka ho de mo se omonye na omunyi so enfamaye sene be ya ye birthday ye die no yankotena da ye born ngongodi ne mu ye no mbedi inside di na hye yankopon nyam bible kura ka se ne da fi ase no amesra me ne yale ya no amehwemi nso ka kreya minya ye no kwenso moni so ama omuso ka mo hia asem ade tumanim se emofra ni bi mo amowie ss jhs ya omeko ss ma shombo se afidie ne de pamade no na blen kura ni bi na omuso ada to omoduma sene be ya omuso ho betini aha omo aban no kwantini ye ti yakoya ankran no na wasi ya kabom ye ko aye orphanage home no ye kokobua ye wie no ani aba ahinsan prison camp wo adanse dompase na wonso ye ni inmate for no ebe de ni so ha si na aje so bedu ha si so a de aye issue 10 pack sachets ni ana fin so ye clothes intade ana drinks and so eka ho ana de emo anwa ama tiyo ana president ni bi ana local soap ana gari kakra ana de ka ho a ye de ba ana bread hanse ne be ana pomo yetia monya bread ni kakra so de aka ho ana so e de ba eni ya uti ye ya na usini ono ne tonkra ewa santimantemu emadi ye kase bonu kre ya nso bu adwumaden edesum wuntumi tv dudua bonu mlane se miss call asantimantemu semtwini nidin ade Mr Samuel ofoli boaten ena wote ni na no si ye pena openipo no ena ye kofale bai osan ye kwankyerefo openi ede manipa hia moa orphanage home ne dua eye mekire eye bia ya ye mofra sabi omoye nyanka etititi Mr Adadi Emmanuel ede abosobo mu oden ede abo Mr Samuel ofoli boaten se wa ya de pa na afi atwami obeye ye na afi nso abeye ntitwidi ya mpon yankopon ko nhira so nhia na papa na de na ode aba no so mofra na wakam dodo nyina obia wane dua owo eye orphanage home hono no akade ode aba no obia se beka bi na bora mofra no so humasua konkan wasan de afutuo de ama mofra na mo nkyere mafuafuo ni se yankopon ye watom na wonyi nsanya entu amofra no ntungu dabi bamode na wo de ese wo gumpo na ntumi hwe na fa na kwama eye enipa hia moa orphanage home no wo bekwai wo meso ne mu kama no mahwe ni se obeto ni patu agudie a bone etesa ma anya kura Mr. Ofoyi Boatin last year odina wada obaha ena afie so na medi ni fi akwasa kan mfi hu ena wasaba oba no mofra no onidi nkomo onidi kuta ho na ama kai ha o kire no oba obe mofra no exercise books omhia books a ento mu bi school a omu chechum de abomade sua ene pencil ene aduane ode kan obre mofra no yakopon onhia no na onto no nkwanem de sere bare so nkoso nto no nkwanem mana homodene mana dwuma so enkoso onipa hia mo orphanage home ha hia embo de bi hia cement hia anwea hia abo so yese to efa land we ho na esikio mofra no securities ebo mofra no ba ho bambo yiguso esre aban mo so onkoso emboboaye hia ne moa mi bia ohwe bia hia obia so emboa once the two day by the sum mofra ntade hyemu modidie mu omuna yemu na hia ho emboa se de odwe no enya so para jankopon so nhira no ibedi pepe ibedi emba no so pepe de mofra no becha mo pepe because obisa numbers a omo ha na mede ma na wato ho krata able mofra no nti becha mo obia nya bi kama ode akọ school na abo na disuyen Ghana ha no emfra bi aso odene ewo nyinsen yibio ne se ofa nyinsen kwa menjingu wabofra no odne ba na ahokyere wokra na bi so abofra na abo abofra no
ɛne ɛho hia pa ɛne a wuti yi ɔno na ɛyɛ founder ɔno kura na ɛyɛ leader ɛdema nipa hia mmoa orphanage home Mr. Atate Emmanuel ɛna de nsɛm tu dwana mane boy ya mane boni Samuel ofolibo aten na di free omega na sante mantemu ebesom ye Yentwa kasiabone so na imebunu eni omanfo omowo eyempotama hodo water kwan so aye municipality nim ayeye kira asumdue wo mu atai Goldfields for echi la ban say eyo mo contract ebe ende for yusobo so me won fimpi mienu ne aduonu nsun ni mu no omo sra ban so momodian no renew eye license no emfa ema won se ne ebe yo mo so no ebetimi aba abeye adwuma bio na abra omo ye kire no mo kita placards awodo wa chocho ne ma edegu so echemu se eye mpuntudwuma hodo na akoso ewon potam honum nina na ya de Goldfields for ana ye ede ama wom nti omo sra ban so mo bomodian no mo je company no ede ma eye omani a ebe ha omo ye pan omo nso sika sembetimi akofem to omo sren sa ban ebetimi a renew contract no ede ama eye Goldfields for na omo san so kasa ye chemu se ye companies ahodo ana na eye adwuma ewon potem honum nanso eye modem ba Goldfields for ebo ede ama wom na nya ade a sa companies no eye ede ma wom eba pomode ho nsem adesua ho nsem eye nsanu dwuma ahodo niam ahodo a eye Goldfields for eye ede ama won sa ban eje company no edi from nsama be ha mo ye papa panto mo sra ban so for so bo so me e won fimpi mienu ne aduonu nson edu aban en renew license no emfa ema won no mo ne di akase bo twetwe nkomo no nsem say ana mo di tuja e ka cha ban dey ye bibia go for so ye mahe stage o ma ye gina ha ye ka say o ye go for so na wo ye mahe scholarships ye ka cha aban dey Enquires o wata ko ha nyinara enda wo graduates ye wo tebe ye wo pepesa ye wo wini so ye wo abekrase ye wo oye wangara from the team hwedire ya boboi hwedire de onu ye du na be di ni we senka onye go for so enka be nya graduate free ho enka be nya graduate free ho ye ka cha ban dey ye resre no so we nya adwene seche bi da origin du na free go for so se do de ma bibini a on sisa na adwene na so on be bibini ka won tapa from hande enka de ya ma dey ya de ba ya galam se it's a man ya strano on tell you to free we put the man asana na to me we put the go face aye na scholarship mo da ma yan kwala na juma so mo de am fa yan kwala this one am to me ji am ta ba just woni so ba ba jira adopter ni o free woni na go face next ni aye obi o ya lecture wo university if go face oh let say me ka say me ba me dey me ba go face ada woman o twa kwa dey wa go university o ya manage engineer so this one any service go face na dem no just say ye fire o me dey o mo ya me ma se do yanka yes scholarship apprenticeship na go for na we free ba no me wo man si wo me wo me ka to committee wo but can't me can dey go face you say o me ni nti say go face aye na se ko be video ko yanka so onko e go face ma ye me so onko asabe dey no man ni e bo wo de bo hen wo takwa ha no obi biara ba untu no boate dem go face wo bo go face infrastructure sa wale ye every baby e dira go face wo ye sisi abebe ba da go face foundation a wo shon a medical school a wo shon free man it's one more than that but sign wo mining list na mo because obi pere do obetima ba ma go face wo bibi ni bi eni wo eni ya wuti ye eyo manfo mo water kwanso ye municipality nim almost say abanya ntimi renew go face for no contract no mo de hobe tu galamsi ya na ye no so mo so bibi e be wa fa sefu yi o mo so mo ni gidi o Ghana mpenufo no bi e mo so o metumi abehwe o mo sa gidi ne de o mo te se wa okay de o tini ja no nim se de hyehyɛ ne fa mate yanto akase bo no se na yenko pie mu e wo man Ghana ye pie man te na make say management or no mo da Fantia kwa South mensin no ano mekire Fantia kwa South District Assembly no ano ewa payment mu Eastern Region wanom aye twidi ampon yankopon so adwuma anya dewa eni akade beboa na kwabra na yatumidia adidwa na sika akonkan ma no wanya bidia bo no ho bra wonmatumi aye moa ediama enipa wonom adidem pode eduasianum 65 persons with disabilities equality I can say PWDS ewo bunsu taxi station ewo ndo ada wukwada
na eyo sana boso me toso adunu nsia ewo mfempem yenu na adunu nsia mum na achade ne akadema de ma wo no mo no edoso pam ebi eye freezers ahodo a yedi nsuo kum kama na ama jese yatimi akwakoto ne yesika de egu ebutom eno wachi 200 bucks of eye chako ene ebidie bags na doso button pod ahenu 200 efide de wofufuo eye fufu pounding machines ene enkofoi ombe fili afam eno wachi pepper grinding eye machines efide de yemmeku ene omade manipa omade dem ewo mensenem eno wachi na mu kirem sem enipa pi wanam so nya sika mu odu abeboa na wonom etimi de ato a wo school so na aboa na omo humanim so akonkan ebi nso so na omapom de nkoye womo de ka aware sabia wo makotuatua ne nyina kama no wachi nso ebi num so kura ba hia sika ombe hya ase de adwetiram de ye adwuma ne nyina no womonsa etimi akam de adwuma de eto odwa no ena ye aban enam sini mekire chief executive DCG edema eye Fantia kwa South bense no eye mea me wafa se ba infa de nim tia no ho afeye pam oniminyamfo ma sikran wakaza kirem se Ghana mampeni bemo boata John Dramani Mahama na nuku Ghana fo nyina ho na mamu a wobuo no sabi onyini pa omodi dam so mfamfiri mu da womoda na koma so ye pa ni sente ene mpo ohwe omokomon fa na mampeni atumi se bum ane sika na kwasora eboa pam we nyina kire se Ghana mampeni dwumadi a wotie no onye hwehwe ni mu na sabi ono nipa bi ensin nipa bi no wakaza kirem se obesre nipa ne womonsa ka kide ne nyina bi se obi amfa ne dwuma sa de se mo obi nkoton ne de obi ho no ma ya de machine akoma ne se gya fako fufuo no de akoma twa oba awura se okura ne afidie gina ma misika mfa nkodi no wakoto no fofofo da bi wonom pese mudi ye adwumaden na de bi adam nsa koma no na ohawa mo to mabusua ene mabusua ne monkwankwa na manankofo so no esu betumi atene mankasa maye madwuma de bia manya sika de abo mankasa mo ho bra o kirem se adwuma de nya da kura adwuma obi ho no mo a na agya de omudi kan kwaya ne wanya bi de tosumienu wanya bi omu kirem se mo ye ne faces entina na wanya da hofro de baba no wonso enche ebeduru wo so na wonso wanya bi mansini mu nyino obi odi dembia na chade omo cheche no obi ansa be kan de me wo fa ase mesi kran kasa ye no emu kirem nie ana chairman nyina ha emfa ma obi a ese ye nuanu mu a mreyo ewo mabrabo mu ekakra enti na ye wa ha wo his excellency John Dramani Mahama osi obi a hunia no ompese obi a ebeye ohaw edi ama ebusua ama brono a otso anase district no enyina enti ye wo futuo bi a ye frɛ no disability fund obaya no wabeshamu kina yie pa na chairman ye kasai afibia sika odeba sayemfa mo ye nuanu mo brano asu yie pa last year ebaye yedi yebi ewo achim junase this year so no ebi aba na ebaye no na sani ye no ohwe district ni mu a omo amreyo ewo omabrabo no edoso enti sani afie twa mu no yentimi anhwe omu nyina no na omo a aka no eye enne yetimi etoaso na yekoye nimi anyami ehira his excellency John Dramani Mahama amamuoi a abrani abrebia no okai Fantia kwa district no nia ebebe bia no omo a akechire a omo nya bi no yede ebedomo wom eni a wuti ye ono ana waye aban anamsini edema de hia wonom ewo Fantia kwa South mensenem ewe piemantem ne den edi oniminyamfo Mercy Kran ena wote ne nkan eno wachi na ubawuramu ewo Fantia kwa South mensenem a ene National Democratic Congress NDC amayoku no wonom chairman edema Fantia kwa mensen no constituency no ne den ede me wofa se mark okraku ekasayem ena wo kire mi se obesre nipa ene yakopon ayemadom na monsa ka achede no mmomode amfa nkodi dwuma se de ho mrate aban mpese obi bakwa kwaton ne de eba ne sa na esa aban ni so ade hunu na mmem aban mpese obi a tumi yo no ankasa ne sa ne dwuma obenya sika na ode agba ne ho bra no nkonko ya ade so emfa ma ne mensini onya ade so amfa nto na busa ne yankofo so enu nti na aban tu sa ne muntu asera pam se wa wonim na monsa bakwaton wa de ne se mo ma ho ometwen kakra oba na waton pe wo ma be ha opa nti obesere wonsa ka bia fakodi dwuma sa de se ne mo mpa ma Ghana mampeni ne wonya sika de bia da na akade a mope no omonkoso amfanta mu echi na mpuntu emra mo amodi dem mo so masetenem na mo ye nipa se de
de nipa ye nyina nso so ye ko be ye bi obi ba di machine ya di ye fufu ni fi ya sa uni ho de ya be ko be dia kra o ko blanche bi tira ho no yamo a o te ho a uni mye ba ho nsem machine ni ko ye ko si cho be bi ho emma eni suade ho ni mem na de ye pasi ye aban we pese o ye no tira mi de dollar about to hana me say ye campaign ya let me appoint na no any abetitiru a ehia ti e be hu say ya bu ani pa bi na mo na de bu o mo nso enam so ema na brabo asisa ye na mu ya de che no pa ne anumere na de hie nkrofo no bi kuta obi ani nye atumu na plant ye di nachi o de ne na mo a ya siri ska say na mani na de ba ko aban pese ye free system no ni ehu say so na di damu o ni damu o ahodi o ni ahodi o so ye bi a ede won sa ebe ko wa no enti na semo mo mo nya kwanye ni we de mi wi America celebrity this is assembly ho mo fe mai obi allocation ye menne ene ye so ya ma wo hotena ye beba abe na ekisuo ene ye be kama okro mu fo so ate se ya ye bi se ndia e dia ma ene a wuti ye ono ana wo titena ni mekire chairman edema NDC amanyoko no e wo fante akwasa temensenem ne din ede owura mark okraku ena motene nkan na no si ye pena dwumade aso nko atesa na se ye bo modin a enyo pani po be ye titena ni ede ma dwumade eto dwa no eno na mpanifo kale womani kotom eye osabarma bafi sapon kuma nkoma ona ye waye achem entutam hene na na kyerem se nani asopa anamuntu a omampani atu ne yade e konkane ni senti obesra de se ne modi dem a nyankopon ya atom ma ban achema na somoso no momodi am hunu se atade amusa kan mudi betu anamon se de ho mrate obi nkoton ne de no obi anyere ne ho mfa ne nya kwanya adwuma kama nenso aba se be ya dachi bi ono so aba abo ne mpuntu no ebetimi akonkane na kyerem se obakoso abo aban ba so pa sa na muntu aban atu ne yade a yade pa nti aban koso anyere ne ho no mo se be ya nipa mo di tem wo mayimu nso wo so be hu ni se wo so eka ye nyina ye ho ni ma me kra me di bani abi hu no pe aje bi se mo ni e ma me nya me wa ne bra o kasa o ma ye ti ase se abaya ye se ko fra ye sika na ka wo de bua ye ni anu mo edi odi bi abeka ni shira no ye ni anu mo edi de ye bi before ye sheda emu wo pe o mu ba nso sani abaya so won se na o bo wo ba apita wo jira ho edi se won kasa betie afutu a na ma ni DC de ma wo ba na won so edi ni awon di atum wo no DLFM obi mo wa fere wo bo ba ye se wo ma ka chire no hye bia abai bu so yo so do be bo wo ebe che ya sisi ye ni bi nti fidi egu ha yi a ntu ana mo ko hwe ye no fidi a NFM nti mi hu esanse won a na so wo penti aba ana won ma wo ene ya wuti ye ono ana waye na okoko ye otitena ni chairperson edema dwumadi sonko atodwa e wo fante akwa south mensenem ne din ede osabarma pafi sapon kuma nkoma ono ana waye ensutem hene achem ensutem hene ena wote se okese na mane boye nsam twire ni ko ntehine kofi opo ene de firi apiema ntem fante akwa south ebesene yenyina wesina kanka madwen kyire ni bi emfa nsom e wo kasebo no esom na yakọ Facebook no so me wo fa se Sandra beka de aba na so ma ya ha o we so ma ya dwo o ma ya dwo wo fa Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ene Adjoa Agyei Sikapa no wo se o hwe life e de free time free zone DL news o yo na popa ne jetua to se Lumba nsupa ne de best drinking water in Ghana and beyond and our me wo fa se Kofi Parliament de aba na wo se DLFM for monye mutu DLFM for monye mutu in fact moya radio mu opabene me wo fa si this baby abrofo ni twi ni nyina wo ya ade o we watwe no Fante Park ama nti what's the DLFM for munyi mutu na in fact moya radio mu opabene pa na I mean he's doing the listening loud in Aguna Bikuma Apa Kofi Parliament and a different what the buy me wo fa se bokode Kofi enimere me chia na dole ya jewa je dia ba na say good evening Sammy B na Adjoa Agyei Sikapa wedding me hwe mo live Edi Free Christian Village Achem Water DL News Oja Wom Ona po solofufui then was den alachakwankwe kaka diama
aleche kampe kakadiama bole na odi aka ho de aba na wa say dole yaje wa say Nyankopɔn hyira birthday celebrant me wa fa say Samuel ofure boaten say wa ya de pa sika ofure boaten ya de o apa wa ya de afi be adu a wo ye te me hwe ne mu say Nyankopɔn ya adoma next year me birthday mesi form okay mesi form duta enti me hwe ne mu say da say mekɔ na dua fie ana say orphanage home na makɔ ya doye ya de ba ko eboa bible kura ka say enkɔ hwe den nyanka ne akunafo ndi same nyame hyira ba bia wo bia ne Nyankopɔn hyira no wate na onye ne kese ma yen because de bia da ono nko ani ne birthday nko betumi ne na Nyankofo akɔtena ba bia akɔpaape nanso wa anye nti nyame hyira no ana me hwɛ ne mu sɛ nyame yɛ adom afɛs ekofitela ene cha ene afiba be ye bi okay afiba ne kofitela eso mo hwɛ no mu ye bi omuntumi nka nkyɛm so mo nyenso because if you ha no mra wa ha so minya si fom say sim na me ya obu akra obia be ye bi na sɛ wonim nana wuku junior wonim no de o tema no wonim no o ana sɛ wate ne ho asɛm oh bebre wo huni sɛn wo huni sɛ sɛn oh aye kama aye kama sɛn in person yeah aye brante ne mote oye na musini a oto nkra wotema mayen oye reporter wotema na ode aba bedanyen sɛ asɛmato no na nachia pai sɛ tu enti obehia mmoa nanya ohia sika o na mom o kirem a eya bafie eya madam Ernestina ama eye Dazi dodo afɛ ne sɛ auntie twidi ya mpɔ Nyankopɔn ato ne nsa de afrɛ auntie ma wanya ne soro frɛ in fact ade ato yeni enti obɛsere pa twidi ya mpɔ Nyankopɔn yɛ adoma eye ni baso obia ya DLFM ye kokɔ ye obi ɛwɔ tema no eye tema Metropolitan Assembly ni hono ma enim hono ma na hwa na ye ne betodwa ito kirem say wekipin de enya de ombeye bi momenda 29th August 2026 ye todwa wotema Community Center TMA Community 1 ewa no pa no nwotwe na Yakopɔ ya adman meme na so kro na no eno so ebeje osana bo so me to so de onu nkrom ewo mfempem mienu ene aduonu ensiemu a ene so tema Community 9 emukura anasa musie emusieye no mba ma wode yakosie no mra abodu baako eye 11 am ewo tema Community 9 emusie no mokwakosie no mu wi a na asesom no betodwa ewo ne kosie da eno beye osana bo so me to so aduasa ewo mfempem mienu aduonu ensiemu a eno betodwa ewo eye Jubilee International Church Jubilee International Church eno no wotema eno no ye adjacent to eye UCG head office na wo Community 1 anopa na nwotwe abapa ho sema aduasa inte obesere yenkogya wo no efise sabidi na chi apai nyon wan ne pam enti no de adato na nizo nyon wan na eyi enti eyesi akogya enti madam Ernestina amadazi Nyankopɔ ya adoma meme na pei ene ne kwesi adaso yenkogya wo no bibia enya kama emfa ma wo no enti na wuku aya na woka na wuku afada nchembo ka ho ena msini wotema ina odenka boyi ede eba ye kofi mede to so wan hu ana wa ye hu adwuma kama that's fine enti no ye de asika se bone ye de nyina si emusemufo ne ye miss mebele ntwa ho fedua ene se mu ema ye champion tele de kopiem go Facebook NF yiti makase bono wo nya bi ehwe yem eno achi na DJ Zigibi echinchim kasefire mfu madusum ya nimrei akenkafo ye benutu edi ameje so ye wofa osi adeyo de wa at Nhyiraba Kwadwo Sammy B ma wutedin ane bantwe bona na otafiri jamane mo fa se ba Adjoa Agyei Sikapa yes oswe the international DJ Afiba oba nso o manisa pan onyam nyanka da ode awusu dwumade ne na eba we adwumadi a ye mfrefre mu we kasa bia nim eyemu nkuto onwom ne back to back e free sa mere kopem se nondu bebo obetna so no mount platform na obetia ne se DJ Afiba pomnyom ene sa pomnyom sa ntiba wo be de sompa enyu kasa free no mefisa ha na nwompa ene kasa de ene bibia ekoso na eyi me wafa se tete no na yakɔ wekipina na wanwum bia na yetade di asapa na wo ameto wa meto se wo de se wo ka genzi fo no wana anamboa se genzi fo de mususua mufisusua ndi za anwom na ade nyama meto bi nti ka beto ye de a anka be hu de mekan enti me ka wo sa bre no eno na yakɔ wekipina na ne ye de kɔ se mammo ne ye de kɔ na ya mmɔ sa anwom na ye nsa ye na se nyina mfuturo ne ya ba fie me ya se menyina ye mintumi nsa bio enti ya kɔi na de mu nyina hye DJ Afiba nsa
menwuma na mani je ho pa we keeping ase e wo those days ye di tu ye nsebo Didi na na na